let them know say me bad. And your man in Nemu. Oh yeah. What is when you at you? Sir, me nya baby na me yem na. And in Namu and Naminasi. Apart from Abyss Touch, our SG Mall. Me nya me na o baby a. E ha no oba etise fie. Na say you wa hwe konfo a. Me yem pedicure de. Ana, unim say. Okay. Abofro no. No, let's relax your face. Abofro no. Enti abusuafo wo pe baby aye onan a. Wo pe pedicure, wo pe say in fact your massage wa for ni kire Abyss Touch. E wo SG Mall, inside SG Mall. Wo de unya wura gate 2 ni mu a, ono na wo first store no e Abyss Touch. O sa wo barbering salon. Brafie hwese de man sini na me ho konfo a me te feeling. Abrochirefo Mumro na atado ya te the inside Kumasi, ye wo Kumasi ene ye wo Abyss Touch. Wo hwe de ye de na me na mu a. Fansa nkɔ na no wo bɛka wo maame wo bɛka wo ye careful in fact I'm really enjoying me de maka cho se fa ho bɔ me fa ho bɔ me no wani yeah na za mani ntia nka me ye me na wa Abyss Touch Na bahasa. Me ba wo me ebia na me na fofo bebre wa brochire ebi wa Accra obi ba telephone number be na won frɛ telephone number na yesɛ telephone number na 0240 tie number no 0240 862736 0240 862736 oba beto ankasa oba beto mi ankasa sabe wo ya mi wo be ne sɛ ni so when you say you feel here and quite enjoy what in fact come to Abyss Touch and come and enjoy yourself. Can maybe any number? Yeah. What do you have? No better be a Hannah Sam no one. A Hannah Sam no one. Me now are you smooth? Me now are you smooth? Hey, when what the fuck? Me nyali your sister me nyali ade who free me ana. Oh no, Jos. Tell us if you so make kiss me. They will just say we kiss me. O ka se me fa mo me office. Me fancy you mama. Me mama baby. Hi Abyss Touch. No one can. No Abyss Touch. We okay pa. Na ma papa bi nso na ho. Yeah. Me feel in some insemo. Eshu bato ya no man. Ala na We dear come. Eshu se me come na. We dear. Hey, sister. Wow. Enti Abyss Touch, mo ye adwuma how many days? Me patrol from Monday to Sundays. Auntie, obi ba say ya. Fire the Joe had here. Oba no ware no aka nentem. Me mare. Wo fa say wo de dada. Me mare. Enti wo ba ni say ya. One more release this trip here. And your stress wo me so ho. Me ya le ankasa. We say we are meeting ya come mama me the step by me. And you go bed do hanu a. Ya ba massage o come over. Musa massage. Daddy o. Wo so musa massage. Ade no ayere sata you know. Black mature relax what it. And I Wow. It's massage no ntino. Abyss. Hano bibi na mochi. Massage mechi. Massage mechi. Obi atimi ba. What do you want to kunipa? What's about to when I ban him pekra, I was a kunipa. Dear now. And our food sway can see a bit me up one more funnel as a perform. But only a madam to be a friend essentially. AKA is you so. Never is your friend. massage. Oh, nice. Now, Obi a training in Sway. If I drop a training in
so baba so be ye adwuma so an ma ye ji obia. Wow. And where apprentice? I apprentice me training no. Wow. Hey. They that's only made down. That one on na we say what is this stress na? Dama, who baby? Ayo. It is say any here. Now we Say say Eh, any head. why you want to Wow. Huh? Oh, They no other baby. oh, pardon you. for more have. Sir. Of us what hatch. They be Hatche. Wow. Eti ya ba ha no mo ase ya na tie wa ha. You fa. How do you show them my training girls no so. Obi ahu ye fe. Hey. Fa ye mi agro. Avis touch. Yeah, this touch. Ebe say see o. Brass on way ye. Me me evidence. Relax. We okay. Wow. I'm saying, Pacho. Wo swani ana wo swani. Nana, Me hear the area. Nana. Oh, Madam, now showing you, so I'm seeing you know, we'll be out. oh, in fact. Na madam wo share that na, wo share that. In fact, me share that. Okay. I am a man be bro, my stress. So celebrate name so. Why yire? Relax. Aha, madam is so. We want to know you okay. Hey! Come here! Worry me! Sweetie, man. Are you a vampire? I am a vampire. Hey, sister! Oh, nice. Okay. Okay. Me. Hey! Somebody. Well, the last, the opposite of China buyer. Hey, this was hey, I have more has to start here. Abraham just say an here. Say bro. Hey! Say I said relax. What's he say? And how do you win one for money? Ah, I know you're better. No fancy. This is so beautiful. Abushafo. In fact, ye di agro na kotuma mfa ba nwo ba bi je ya bobone. Na we say we come. Daddy, ma wo release stress say the why yire na so mo aye flexible. Me ba ton for na me ba kuma me. Me nkwa me comfort me ni we taste. Me nkwa me comfort to boy me nim de de. Na bra avis touch. E wo Kumase. SG more. Ewo na avis touch ewo baba beto sa ne ma we nyina se koso mo a mo pese mo sua adwuma mo a mo baba be ya adwuma for wani e kire avis touch digital comfort hwese ma free ma so ne yeso na ye miamia me hwe na we no so akonya no so ka massage o akonya ne massage wo dia wo hia so massage matwefo Hey, Nana. Yeah, I'm what to say. Yeah, mo dear. Me hunu mu se. Ah, me hunu se anu me chese. Me mo te sa me yire pe. Na da hena wi anope. Ah, you got to me kakra uko. Mo ko to ne mo. Yo. Ne we dey. Ah, ehun hia. Ne ma mo ncheba. Ate. Ah. Ayi enumre ya kai se me no be di nkom. What? Nana bokodi. Ah, ne ma bia me hunu ye me ni anye ho. Fa suiti ho. Kosi se on se wiase nipa bia wotamfo. Nipa bia wotamfo na mpese me hwe ade ni mu yi. Mpese me hwe ade ni mu yi. Sabi me ya panyina me wo fi na me ne mu na wo ha. Me ma ne mansa. Bibi ni a yenso ye nim de wo sunsun mu fam no. E wo se yenso ye de tamochi na mo ne ma koso ate. Na da se ne me ba me akra ma na ba hu. Mate bru. Mate enyado. Mate ne mo nche ba why? Yo. Amen hwe na. Me kona wudware ka me kra wo se me bohwi akwaba So when you chop
Oh, Katrina, I don't know be many months about thing. Me no me no kwan e kasa obi ani ha se me gu animu asese. Let's sit down waso. Manso na wo hoyi. Enti onim se dan waso no enti na ka wo yi afa ho ka me hu. Oh, na wahima wa susu ampa se wo ba me na ote me yi afa ho se me kwa me mabie mu ana. Anyam no na dada anim. Ena sabi o adwuma no maka kire o se nansa ni ma nkoyi. Kosi se wo mu ma ba nyina no obi wo ho ana adwuma no enso sidi. Obi nsusu de no nsusu me komesa aba. Ena ma kire o se adwuma no sa na tie eye season. Bom se ba ukra ba je woni so. Enti wadaroma he na so nsusu so mu kakrakra. Na me so mu how many months? Me free so mu how many months? How many years mponie? How many years ni? Colleague. Enna kakra be di ho na abebo akohoma na enna so ni sika. Enti sika be di me ho na ntimi me twa afa so akọ. Na sabio tafracha me no nante ya me no tena ye no. Me di bibia sie wuda. Ada na kan rehosem sa. Mesrew ema we nye kasa. Awonda. Menua na ho ye. Bia bokode. Na no wo kwa no na. Ya we di me komo hwe akiri. Why? So me ba. Why? To bansa no medidi. Oh, akonta we di wo mi chese wo kwa adwuma mu ana. Na se wo nsema fa me ho. Azemu. Ada wo de bia wo konso kakra mafi. Eyo nkomo. Enkomo we eyo nkomo. Na sa ye nkomo mo di asia na. Baby jai sa kolanka sasa eyo nkomo. Ada mo di me ho nkomo dada asia na. Na dia kasa na wo kan ne sa kurase kasa be na wo kan ne sa ankyere me no. Wakonta na miyo. Makonta na sa wudi kwasa sa na wutimi kasa kyere wakonta wo buade. Abrabo ye bona bobi na hwe ko wale ne fa oba ne ntena na hwe ade. Ana mo hyehyehye dan chi na sa mo ne ma deda wo kasa wo bobra. Eno oba ntena dem boba konhoma to so bosome na hwe sa de wiase sitie. Akonta na wo ne mi wa asem dada. Na sa wo ne mi ni asem won kasa bia buru sabia nya do timi abonten wo sister nim atimi ka kyere me se me kwa me fa hwe mafie. Na wale wa na asem no ye gay. Mi no ye gay na ma baba ka kyere dem ko emi nya ya ho. Abi asa akonta mini akonta pa. Me akonta mini akonta chesa akonta kan kwase asema kyera akonta ma akonta buafu akonta. Na sa akonta hwe ya akonta be ya akonta bibia ma akonta pode so tro. Eni akonta bu akonta so tro akonta so be ya ade akonta mpe. Na sabane sanso di akonta be kopia akonta busua nim na akonta ne abusua betena se. Na akonta ne akonta betena se siesie asem na siesie akonta ne akonta be kokohia wa manhia yimfie. Na sa akonta na akonta kohia wa manhia yimfie na akonta nim ohen da be. Na sa akonta nim ohen da be akonta so be ka kyera akonta ne akonta se akonta nya very careful na kozi sa akonta meja wale no akonta nsem meja akonta no meja wale no o maame no papa nsem ti akonta nya careful me wo ho sutro me wo ho kwase me bon sutro ma ne fa dodo sister akonta kasa no won kan kyera akonta sa akonta nim no so de nsa wo mani ade me de be ye no akonta nya careful a ni nua ba na ni mra ne ho so na akonta sum nyina da ne moja se minim se sak na me ne omugu fie ha ana sak sam kasa kyere wo nua no na wo de mani ma ye fom obede na me ne mugu fie ha wo na ye kasa kyere ne sa no wo jodo sa gubu sa de wudi communion wo yale ana minim se makonto yi musician pa o me kura nda ne side no me hu sa ne suban ne da na wo pa so suan pa se me ne me kunu kasa wo asem bia cheno won ko na be ka kire me ha da bi we na se esa be se oni ho ne ye ka ne kire asem bone eni wo msa de wa nya de me pesa eni akonta mahu se okra suban bi se de meta future ne pa me future no Abokore. Ayo. Ono konfo. Yeah, man, they know inside. O kasa no be do rough sa. Is it what in visa? So now go OS na metad na free. Metad na for taxi ko taza me brebi shi taxi. Ebe fa no. I'm say bia ube kan other side. Na other side me kan na ye de. Ni pa no be fa. Debi. Obi a hu say won di confo we are. No be di confo achi da won ni pa. Akosa abasa ya dun chi. Akosa ben. Ne confo so ya akosa abasa. Akosa abasa so ye de. Okosa na abasa. Okosa na aba. Eh. Ena mo so mo de atwi yi de akosa abasa. Say okobia. E de say pa no say. You say ya adwuma o. En tiska ba o. Ska ba fie. Mama. O ko ama wa be shia yi o tenant. Oba hema. Me na ja me ne kasa aso mo kakra. We de mama suso ne so on de sa na ote. Abayande. On de opa agro. Say we be na ko school da o.
What did I go Tama na mo akushi taxi no. O kwa SSB am na packet na magu taxi ni boot. Sa bre. Wa nyima yeda. Ese wa oji supele no. Oh, bibi na me na be fa taxi. Ono a. Yo. Ene ye monko na mo. Mo kra no afre mo akone akofa. Meso ane chobo so ozugu azo wa nyima yeda. Yo. Mama ncheba. Na waju o mabosu ya we hum so asade o mugina he. Eja nkomonko na ka me ba ho ofie kura o. Sa. Adwuma bi apayo. The friend say bomu. Esunafo South. DC no. DC. This all pempi. Sa. O pempi na so wa woni tuase we mu de so cancer de kire no kure no de sabi you say. Tu ho dance here. Se me de onya ope Christo sem no do. Am say Christo sem van ko parliament house. Ye no nanom na chechira sasi. Na me ka ten say like onya pa wona ase a. Na man one or two akwantre bia na so ye man MP no be hwene. Eti mesrew otena oba kuku. Oba wo ye kuku. Oba kuku. Ye wo ye bia jani nhia no. Ene esa no wo ne cancer. Ne ma me din the Gladys Okan. Gladys Okan. Ne ma me de Gladys. Ene mo ka se free. Ono ka se free sankore. O free sankore. Na yi ne na manso din ne aduonum. Enna ni sister panyina wudi na chi e de Ellen Ajeman. Ana de odi ono ayi this na chi de Catherine se wa. Catherine. Ana otoso di Roda Duchwa. Roda. Okay. So okay kana honsam. Ana ne yiran kasan sudin e de Presla. Poku Ajeman. Presla Poku Ajeman. Tina na wada ma fa wina tutu. O de kwa aka hinta samtira no bona mfena na mfia ba ye de bipu aba. Na ska wona ho de. Obi o DC. Wo se ko pempi. Eti me maka kire no. Me sheda kwa didi nkomo bi se wa na wa ye MP fo bi me so wona. Sika do so puye konkoje. Nanti yenkoda. Ene ne chena yenkona yi. Ene de se o chena na yeko. Asa de me ni briska no. O chena. Ndi me ma se salon gas no. Ene ma fa wo se sa ko ye massage bi. E modo. Wo de wo won trefo ho. No na ko ape massage. Dabi o ye na hwe ye na nanom chechira sase. Emu no ba ye ni mu ade panyina ye esa nkie di. Adodode ni nyina ye na esa nkie di o. Na yere ho. Me ba no so okokuru. No so okokuru. No so yere so to na still na oba ne dan sabi kwan wo bedi kate kwan akosi da ben. Da wo de abekwan bi efra na esa abo. Akonda na ntiri ho so ayese yi no. Mese da ko me bona sumu na o mu ade o. Akola ni mu hwe bi wona ho asela emu ade steez bi. Na wo hunu se ni ti penso ni mi o na wiase ankasa no. Wa mobra ana wo kwa yas no amonsa. Ana ye ni ma yen serve wo. Na your friend say guys na me mudi komai. Yeah. Why na real. Virus. E won so de usim se ho. Aso mo omo no be di agora sere sa so enkohwe bi. Omo de omo mpeme ma se. Omo yenu nyale me sabe kan bi anka me po. Samu. Ene fatiatian. Tiatian mu mu da. Tiatian na mu da. Sa. Na kese ne. Obi duaboda no so. Mana bondia. Akwa bi di kusua be fie ho abeburu ne hunya. Nya na so mpeme ma se mi disira na obi be ma de kusua. Eno de se wono ompe enti na kwa no be bodua no. Maka de ehudwo a kire wo fa tiatian. Me se nka mpeke se no. Obewu. Se ye ka ne bokọ sei no. Obehu ana ne panyini bi anya asem. Obekom kra na se do si kan won se bi. Men kan enkosi hwe but men pese one panyini bia benya asem. Well, o de yenko we na na fama me na me no nam na o ba kutade. Sa de mi mu ade. O bebo so me no. O bebo so me. Ena de mi ni hwe am de be